Praise the Lord. Adofo Michia Awurade Yesu Kristo dimu mejidi sɛ wo ho yɛ. Ɛnnɛ yɛasɛm no yɛtietie na yɛbɔ mpae sɛ Nyame nkronkron ɔmfa nneɛma nyinaa nnomum hyɛ n'aso mmra ase. Ɛwɔ Yesu Kristo dimu. Onyankopɔn abaawa Evangelist Mrs. Jacqueline Eni na Nyame nam me so de ne nsɛm ɛbrɛ yɛ nyinaa yi. Mesama wakɔ aba ɛde ba wo te aseɛ sɛ dwumadi so. Yɛakenka nsɛm no ɛwɔ Thessalonikafoɔ nwoma edi kan etire enum ne kyikyɛmu 16 kosi 18. Ɔse ma w'ani ngye daa. Enyae sɛ wobɔ mpaeɛ na de Nyame ase ɛwɔ tebea bi a wowɔ mu. Na wei ɛne Onyankopɔn ɛpɛ ɛfa wo ho. Ɛno nti adɔfoɔ ɛyɛ asɛm tietietie a Onyame pɛ sɛ yɛni gye da biara. Ɔpɛ sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ nso yɛyɛ mpaebɔfoɔ. Ɔpɛ nso sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ a da nyinaa yɛda n'aseɛ. Ampa nso yɛwɔ nkwa a na ɛwɔ adeɛ nyinaa. Nti ne yɛda Nyame ase ɛwɔ yɛn nkwa ho. Yɛda n'ase wɔ yɛapɔmuden ho. Mpo sɛ wonam hospital kwan so mpo a, Awurade nyɛ wɔ adom sɛ wobɛfiri hɔnom bɛpue no na ɔyaresafoɔ no wasa wo yareɛ. Otumi fa doctorfoɔ so ɛyɛ bebree. Saa nso na yɛbɔ mpaeɛ nso a ɔyɛ bebree. Nti ma w'ani ngye daa. Tibea bɛn na wowɔ mu. Bɔ mpaeɛ na fa aseda ma yɛn Nyankopɔn san sɛ onim ne mma ɔte yɛn nne na ɔma yɛ kwan sɛ ne yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ ne biara. Ɛnam mogya na ɔde atɔ yɛ aboɔden ne nti yɛnkɔ so ne yɛmbisa no. Ɛsiane sɛ ɔde ne din ato yɛ so nti no yɛnkɔ so ne yɛmbisa no sɛdeɛ ɔba ɛne n'agya nya nkitahodie no saa nso ɛna ɛsɛ sɛ yɛne ne nya nkitahodie mu ɔden. Amada nyinaa no yɛatenka sɛ ɔno na ɔdi yɛn kan ɛwɔ yɛ biribi a yɛyɛ. Efisɛ sɛ yɛyɛ mmɔfra a yɛawofoɔ ɛna ɛsɔ yɛn nsɛm ɛdi yɛn kan ɛkyerɛkyerɛ yɛn nneɛma bebree hɔ a yɛtumi yɛ ɛna a yɛawofoɔ na ɛkyerɛ yɛn. Saa pɛpɛɛpɛ na Onyankopɔn yɛ yɛn agya a ɔwɔ soro yi. Bibibia ne mma a yɛwɔ asase so yɛbɛbisa ne biara no ɛno ɔbɛyɛ ɛde ahyɛ ne ho anuonyam. Na ɔde ɔno ankasa nso ne pɛ ɛne n'akwankyerɛ nso ɔde aka ho. Nti ɛmfa nneɛma wɔ awo kwan so, fa nneɛma Onyankopɔn kwan so. Ɛberɛ a ahokyere aba na wohu nneɛma ano yi, so gu no so, ɔbɛgye wo. Na ɔbɛbie kwan de ato ebi akwan nda. Ɔbɛma wo akwankyerɛ wɔ nea ɔpɛ sɛ woyɛ ma ɛhyɛ n'anuonyam ho. Yɛnim sɛ ɛberɛ a Yesu Kristo mogya atɔ wɔ aboɔden, wobɛnante so ogyidi ni na afoforɔ nso ahwɛ wo so. Ɔmo nso aba bɛho Awurade. Sɛ woyɛ obi a w'ani agye daa, afoforɔ hwɛ wɔ no nso ani bɛgye. Woyɛ obi a ɔbɔ mpaeɛ anaa woda Nyame ase daa, ɔfoforɔ nso hu wɔ no nso n'ani bɛgye na obɛsua. Ɛno nti momma yɛmfa yɛn abrabɔ so mbɔ asɛmpa no dawuro. Ɛberɛ a yɛkyɛ nea yɛte no na yɛde abrabɔ nso ɛbɔ no dawuro. Na nkyɛ ne sɛ Kristo sane wɔ n'anuonyam mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyere aba. Onyame nhyira wo bebree. Bye bye.